Enuanum ni adofo sabre ya Asia TV so any aswefo ni adofo nyinara sabre to safre eja Yankopon ye eja wo soro Awurade ode honte wa hinimbra ni openye wasase so se ne to wo soro Awurade openye ho wasase so eja pa ye da wase ene enso aso Awurade ni se ye be kire wiase afa na nyina asem a eyehu na asem a eye hintasem na program a mo hwe program no your friend no the world without end wiase a eni awie na title a ene ye de sua ade no ye the mystery of occultism a hintasem a ewo abode empensempensemu ene hu nyama. Occultism means the hidden laws of nature. Abode a onyame boy bia eho hintasem ena ne ye ba beyi edi akyeremo. Amen. Enti sabri sa wo yare bribi haw o bribi aye basa sunsun fa hunam fam yare bi o ha obre amane petuo kodanda koko ye woni sunsun ye woni hunam fam ye wo yare ahoro ye nya eho aduro ebi etwe cancer yare de ye bebubo a bebre nanso wacho say with God all things are possible na nia eye me yaw kakra ne me den so say yare ya enti Awurade pe no betuma say yare na yare nso no esa say Awurade ti ase no say ono no say yare wacho say behold I am the Lord the God of all flesh is anything too hard for me and I am he that heals thee enti enuanum na adofo sabri ye be say monko hwa de kaka Rabboni Spiritual Research and Divine Medical Laboratory according to Rabboni Scientific Research into Spirituopatibus yehu enyama ya hwehwemu akosunsumu asabe nikanso ni yakope ehun anu aduro both visible and invisible ento hwehwe Rabboni Spiritual Research and Divine Medical Laboratory ye wa sorry the King of God Ministry ye tutu beye bosom mamu ata humboni to bia ha obiara susum fam hunam fam bra uba obehu nyame anonyam wa tro Romans 7:24 or say oh a wretched man who shall deliver me from this body of death. Why never Jimmy Fee a hunama a owo hunam and Isaiah 40 also nipa cry that or ye grass. And me bese menchira now untia say your troubles are not troubles to God and your sorrows are not sorrows to God. He will save you if only you come to Jesus Christ. Believe God for wonders. And then yeshemu ha na yeshemu yeshemu say rade say mebo mu na membo manie send what you say but ye shall receive power after that the Holy Ghost is come upon you and ye shall be witnesses unto me both in Jerusalem in all Judea and in Samaria and unto the uttermost parts of the world. And tie to me ko India ne Germany ko kanti ne dia fa afidie so media say na wo mu so mo akire nyina ba nche nyina ebetie. This is his minister of Christ Prophet Dr. Abednego and the dispenser of the mystery of the kingdom of God. As it is written, you may know the truth, and the truth shall set you free. Na yeka occultism, the hidden laws of nature. A body bia wo nehu emra enhihye. Ade biara onyame awu bia no onye bone. Na mom se onyame awu bi dia, ono onye bone dia. Na ne wan na abode wo no. Abode bi wo ho a abode na wo no. We thank God that we have Jesus Christ. By the spirit, by the mind, we serve God. But by the flesh, we serve what? Sin. And you know, sabri ye prayer, what church you move. Yentia already this program Abba said, Obi Huna Munshia. And he said, when we talk of nature is different from creature. Adibia Onyamibo Bia ye nature, a body. And a year of ye. And also near onyame awu no onye bone na bone so ontumi ye na obi anso nu a o de betumi de ne onyame awu no asai no adase wadi no bambo entino se nia enyo onyame na awu no bia na saade ni tumi ye bone den ti na saade ni entumi ye bone if you say nature honam no wodi ne ahye emrase as it is written know ye not that
the law has a dominion over the man as long as he lives. Unnim say emra no wo tumi wo obema ne so abra obema no etiase enti unya ko ware obema na uyo oba na ware obema na obema no mra no wo ba no wo se obema no emrase enti nia obema no mra no beka no wo ni obema no nyina no se enti so obema no ni ho a na oba no so ni ho a mo nche mra bi ase eno nti Yesu Kristo ba no sa obema eye hunam a onipa aware no onipa ne natra na oka abode ho abode bia ka hunam ene honhom ni okra ne ho enti no mra wo bes wo se abode na se a hunam ka ho no de nya ewe di hunam ne so ebedi wo so enti no se hunam no ehye boni ase dia ene wo a wo so hunam wo ho biara wo ye bonefo obetuma ye boni anointing I was say Christ has delivered us from the curse of the law. Christ has delivered us from the curse of the law, having become a curse for us. For it is written, curse is the one that is hung on the cross, that the blessings of Abraham might come upon the Gentiles. Senya Yesu Kristo be yin fi brano menase embrano ne nome o ye bonetia embrana odo koma nome na embrana ehwe honam so ne ye bone and the republic being what obey my yama and the abodi biara eya body no abodi na wa body and obodi wa body wo obodi and this say yes Christ you na me body na yes Christ you na bobo and abodi so wo abodi dia na abodi as it is written, he who is born of the flesh is flesh, and he that is born of the spirit is spirit. And this honam munia wo dia o ye honam and now you honam so dia o se honam ase enti ne di honam so no ebe di wo so ne control honam ebe control wo ni dipaduane so enti no na onyankopon amaye according to Rabboni scientific research into spiritual particles ye wo ehunanyankwa scientific what spiritual therapy ehunanyankwa spiritual therapy e dro wo waso a yenya bi fi niemu mu aban ni ade abodi mu a ye de sa abodi yare ene yesa mo bi so ye de sa honhom ni okra no ento se mu die duaba na mo fa aban no ensa yare what I say enti ti sa aban wo se no nipa ye nwira yi enwira no se na odi edro bi guso a epunu ene odi edro bi su guso a eye no de eye ni ye se na ye di kan to se kokwa aban kokwa o ye dua bi a eso fine na dua bia so no onya na ho de ni ntene ne dua fi ahaban ni mu owia no bo ahaban na abe aduan ama agodua ni mu enti saa na wo so bi benya wa efu honam ye wotukwe aza legba etro ma mi watani ade no wotu ade na eka wo ni pedua honam no eka honam na oto na honam uti oye ukon echese won say ansa na obey effect yare bia baba bia no yare no eka eba susum no eka oni pedua eka honam na aka nto oni akoto oni eni jewo brabo bebre adwensa na echese honam no ayare honam ne yare dia ese se wo hwe yare no anoduro na yare no so anoduro so ye de ewo ho enti bible se wo hwehwa obehu na no ma me bi ba baba no na ma me de yo se me hu obe ko doctor de ma sha hwa nsumame awodi eni ho no de tira awodi eni ho wo ma wo dua bi na bia na awodi no ekoto oye mu no edane aboa enti aboa no be ko oyi wa awodi e na odi ye de etu yo enti wo oni awodi na wo so hu se wo awodi a oni awodi a ye be ya de bi bra be twa rade ni o si na wo twa na rade ni nya hode fo ma me ni da wa no hu se ne papa ba ma me na kasa ne papa se o ba na me yi no ene wa awodi na ma ye ti na odi aba prophet Abednego se wo ma bofo no be bobo me papa no so wo Togo ma me na ye kasa wo Ghana and over 2 ade ne to ne so ade chi no bobiri ne osofo na me hunu so ye de radias yo mon kofie se ye nya se yaka mon ko ba dobe no mon kofie o no kuru mon ko bosomo so a momra da me adom ko ko bosomo so ba Abraham bosomo ko bosomo no ne nsa ko hospital doctor no say afi de eya
na te say wodi na wodi na ide aba wodi a wodi na ba no so wodi ba na ide aka ho enti sa tumi no so eye tumi boni enti occult power biara adibia ye occult power biara eye boni because the hidden laws of nature that laws all are sin because we have the law of sin and death. So any nature abodi bi a bia onyankopon dia hye emrase na mra ehwe onam sunu also all flesh is grass and abodi tumi na ehwe abodi sunu enye onyankopon tumi bia eye bone efse sa bone no emfi nyankopon onyame na ebo bone bo sunu ya aya de nyina enti ode onam ase bone ase also I am carnal. The law is holy. The commandment is what? It is good and perfect. But why? Because I am a canal that is sold under sin. Me hunamwa yede me ide ya ton me ase ndade sin eye boni ase. Enti no ontume ka so odi boni efo. Ontume ka so onyare. Ontume ka so onfedi. Onipa biara yawo or a man that is born of a woman is of few days and full of troubles because you are born of a woman. You are born of a what? A man. A man, you are born of a nature. What a body awo no wo yeti bia o se dade boni ase enti bia e control no e boni enti boni ne e haudia that is obetuma yare yetumi yuti you adwene yetumi ma oboda yetumi ma yare epilepsy nya sa yare bia utini din doctor for kanini na eye tumi na edi abodi eso ehwe honam ne so eye boni a wode honam ase boni ase no boni so ni adwuma pa bia ye ma sanya boni no eye ahohom nso a wo nso ye tumidi ye ewo abusuam enti saa boni no a wode wahye ase a eye mra wode wahye ase no saa mra no na control eno na control nti ni mra no be kira wo eno na wo ye de wo ye enti honam no ho onde ne ho efuse osemra ase na mra no ye boni enti honam ne se boni ase enti ni aboni no be kire honam eno na wo ye de oye enti se obi wo ho na hohomboni wo ne so a na hohomboni ne kire nse yoba kumunia selo tunedro bonitim fabi abono kowiano twetwo se nisu tweseka twetwa ni ahohom be kire no eno na oye de oye enti sabri sebribi ha obi abewia obi adu asase obi eji obribi uno obi okot obi atu aduro onwo oyare koko mesi koko ye wo koko pusupu eni koko bontube koko pusupu nya efifi wo to te se atwere te se obi a ono bi kwakoko koko bontube no obo se ni tonight peche oni amoja nkuto tumirika bra Rabboni Spiritual Research and Divine Medical Laboratory. Also you may know the truth and the truth shall set you free. Share number 0278 977215 0278 977215 and 02085995576. Also you may know the truth and the truth shall set you free. Bra yo ehunanyankwa. What I say ehunanyankwa psychospiritual therapy. Ye ko control grabber o Yesu. Amen. Rabboni Spiritual Research and Divine Medical Laboratory. A spiritual hospital and kasa. Yeah, according to Rabboni Spiritual Research, they say, "Yeah, be brave kwa." Aye sunsum. And no go doctor to doctor, hospital to hospital. Obe kasa this kana ide. Asa ye de wadi tumo na kupon tumi kasa. Ene bo mpai manye ya obe yare. Efeni na ye. According to the spiritual world, you know, onyame amaye ko hu ya ate yenim ene ye ka ho asem no say witchcraft power is a very dangerous. Yo, Rabboni Spiritual Hospital. Emma abamu. Nyame tumi no and that's so ye. Rabboni Spiritual Hospital 0208 599576 and 0278 977215. At Rabboni Spiritual Research and Divine Medical Laboratory, we stand for spiritual protection, healing, blessing, and total destiny restoration. Order for Rabboni Spiritual and Healing Center. Wakantanka TV so yawada na jubia. Bra nondu abodi kosi nondu mpemu. As I said, one time you go to Kraba. You can't occultism. More mobile last minute, occultism. The hiding laws of nature.
ɛhintasɛm a ɛwɔ abɔdeɛ ho abɔdeɛ biara onyame bɔ biara no yɛwɔ mmara wɔ ho ɛnti nea yɛka nature no ɛyɛ adeɛ a yɛde yɛn ani yɛ dɛ ɛhu ɛnti no saa abɔdeɛ a ɛwɔ mmara a ne mmara no ɛyɛ bɔne ebi ne honam sɛdeɛ yɛde kanka kyerɛ mu no Isaiah 40 ɔsɛ surely all flesh all people all human they are all what grass onipa yɛ dade ewira ompo Adam wɔkɔ Adam wie wɔde dɔte bɔ ne wie na oni skin ɛnti tam wɔn mɛka kyerɛ ne sɛ mo ndi aduaba na mo di amo ani bebie ampa so wodi no mo ani bie ɛne wo hu sɛ wɔyɛ naked they are naked means they have no what flesh wonam bi ankata wɔn ho ɛnti no mo te sɛ which is they are not fully human being ɛnti wɔn ani bu yi no ɛna wɔn kɔtwa nwura ɛna wɔn de kata wɔn ho amen ɛnti Genesis 3 no ɔsɛ na onyame yɛ dɛ ɛkata wɔn ho saa time na haban na wɔde kata wɔn ho ɛnti ade na ɛwɔ nipa honam ani so no wɔfrɛ no skin every skin according to the Rabboni scientific research into spiritual particles no honam n'ani no ɛyɛ ahaban ewira ɛnti no Romans 7:24 also you are a wretched man you are sansani who will be a honam hɔ ahwɛ nkata wɔn ho ɛnti onipa biara brɛ wo ase na tie ɛdi akyi nye wɔ wiase honam no ɛsɛe yɛtumi de aduro gu so te sɛ ahaban wɔwɔ ne yɛde wodi sade gu so ɛhye wobɛhu bi na wayɛ basa wanom nsa atoro bi yɛasɛe no wobɛhu bi na adwuma ayɛ basa yɛasɛe no na ware ayɛ basa na maame bi bae maame ɛnɛ 43 years ɔsɔsɔfo obi ampɛm obi akume mpɛm ɛnam sɛ wurade ɛyɛ ampa nti wurade na ɔyi kyerɛ maame no ɔnam wɔ no na a person of 84-85 years ɛna ɛti ne mu sɛ ɔwɔ nipa 40 years na obi anka kyerɛ sɛ wɔyɛ 40 years wobɛhu complete sɛ is an old person over 100 years yɛatra ne mu obi ampɛ no ɛna ɔno dwuma a wɔde no ayɛ ɔno wɔanwo wɔanyɛ kuro ɛna ɔyɛ adwuma so adwuma ɔyɛ no na ɔde hwɛ ne sister ba ɔde hwɛ ne nuanom ba abusuafoɔ na ɔde sika ni na ahwɛ wɔn ɛnyɛ saa na ɔkae no bɛsɛ bebrebe yia efiri yesu kasa mmade nyinaa yedi ɛnyɛ saa na onyame bɔ yɛ hallelujah ɛnyɛ saa na onyame bɔ me awo bebrebe yia efiri kasa mmade nyinaa yedi na onyame bɔ Adam ne adawo awie no na onyame kasa twɛn sɛ ɔbɛma wɔn honam a ɛyɛ honam pa ɛna ɔbɔnsa bɛdada awa ɛne evening Adam sɛ wɔdi aduaba yi ɛnti aduaba na wɔdi yi no ɛho honam a ɛyɛ ahaban nti onipa na ha bɛne honam ɛte sɛ ahaban ɛsɛe ɛporɔ ɛyare odidi ɔnumu otumi wu ɔsɛe biribi ɔyɛ biara ɛnyɛ yie yɛtumi tumeduro yɛtumi yɛde biribi bebree wɔ hɔ obi abɔ dam na ani afura ɛyɛ ahaban because yɛtumi ahaban